Metoa nsɛm no so deɛ, ne mede m'ani rekyerɛ mu wɔ Amenfi West mansin no mu wɔ Atɔeɛ mantam no mu, na ɛkɔbɛyɛ se mmerɛ kakra ni wode w'ani rekyerɛ mu wɔ hɔ a, anyinam nkanea no nnyina ne nan so. Ɛno nam so ma kuromma no bi kasa de fa ho. Ɛnnɛ yi deɛ, ɛyɛ anyinam nkanea ahoɔden mu mpanimfoɔ a ɛwɔ hɔ, wɔn de ato dwa, wɔkyerɛ sɛ wɔn mmɔ bosome pɛpɛɛpɛ, wɔbɛhwɛ sɛ wɔbɛsiesie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkanea ho nsɛm wɔ hɔ bɛtumi akɔ n'anim. Ɛnnɛ sɛ wobɛpue mu wɔ ɔman Ghana mu a, ɛyɛ adeɛ sɛ anyinam ahoɔden ho nsɛm wɔ no ɛntumi nnyina ne nan so koraa. Ne titiriw wɔnom a ɛde nkanea anaasɛ mpo anyinam ahoɔden yɛ adwuma no, kɔba saa a, ɛde ɔhaw kɛseɛ pa ara na aba abɛtɔ wɔnom nso a ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛno nso ɛtumi bua. Ɔman mu no nyinaa ɛresu sɛ ɛbɛyɛ a Ɛyɛ a anyinam ahoɔden ho nsɛm betumi agyina ne nan so no, wɔkyerɛ sɛ ɛda baako no, kanea no tumi kɔ bɛyɛ te sɛ mprɛnsa ansa na ade akye. Ɛnneɛ sɛ adeɛ kye a, na kafere katwɔ, kafere katwɔ, kafere katwɔ, ɛno nko ara na ɛnam mu, ɔman no nso resu. Na mmamu no nyinaa resu no, wɔn a ɛresu kɛseɛ pa ara nso deɛ, nnɛ yi, wode w'ani kɔpue mu wɔ ɛyɛ Amanfi West mansini no mu a, Kanea no nyɛ adeɛ sɛ ɛgyina ne nan so koraa wɔ hɔnom, ɛnyɛ adeɛ sɛ nneɛma kɔ yie wɔ atɔeɛ mantam no mu. Na ɛno na ɛnam so ama saa berɛ yi deɛ ɛyɛ ɔhyewbɔ kuo bi a wɔnom nso wɔ yɛ atɔeɛ mantam mu, wɔn din yɛ Amanfi West Citizens Network. Wɔnom dwumadie a wɔn die ne sɛ, sɛ nneɛma bi nkɔ yie wɔ mpaninfoɔ afa wɔ saa mansini no mu a, wɔnom twe mpaninfoɔ adwene si so sɛ ɛbɛyɛ a nsiesie bɛtumi akɔ so paa wɔ hɔnom. November time no yɛnya problems kakra kakra na yɛhuu sɛ ebetumi atwi power afiri Prestea site aba. Nti roughly 2 months ago, contractor no wɔ ha, wahyɛ adwuma no ase. Ɔhyɛ adwuma no ase na mines no bɛ stop adwuma no sɛ ɛha yɛ ɔmo concession, ɔmo de kaa kɛse kɛse bɛfa ha, ɛsɛ sɛ yɛnkɔtwerɛ letter mbra, yɛnyɛ sei, yɛtwerɛ letter kɔɔeɛ a, ɔmo mma yɛ mmoa biara, ɔmo mma yɛ answers like. Nti yɛ put pressure wɔ mo so. The only thing we can do sɛ yɛn bra site no yɛ adwuma no, because yɛaka kyerɛ wɔn sɛ line no ɛwɔ hɔ dada na bibi nti na post no bɛgu gu fam akyɛ yɛyɛ ne yie. Nti contractor no, you can see ɔmo ayɛ adwuma no sɛ ɔmo plant post no nyinaa. Adwuma no deɛ, yɛ start yɛ no, ɛdi mmerɛ kakra, but yɛ yɛsisi post ayi na yɛsi post na akɔ yɛtra baabi a yɛatwe line no eduru no kora about 30 posts na mines foɔ no ba yɛn sɛ yɛbaeɛ no na ha no am sɛ mines foɔ wɔn agya atoɔ for some time si ayɛ small road na wɔn fam no ti baabi a yɛn yɛ clear na yɛ clear na yɛsisi post nyinaa, nothing sɛ ɛwɔ wɔn road no. Nti wɔn baeɛ no sɛ yɛntu about 30 posts, yɛtu ne nyinaa de akɔ baabi foforɔ ansa na yɛtum a yɛtwe lines no. Nti yɛ saa po de anka ba this time deɛ ebi a yɛwie. Nti time na me mpanimfoɔ de ama wɔn deɛ, meyɛ sure sɛ ɛmpa ho, yɛbɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛ deliver ama wɔn. Problem na ɛwɔ hɔ no nti na ECG abɔ ka sɛ yɛmfa different line, yɛmfa ma mo na ɛsɛ ɔno no ɛmbra mo hɔ no direct. Nti meyɛ sure sɛ mo wie a, yɛwie a, biribi abɛyɛ. Yɛhyɛ yɛ manfoɔ so bɔ, yɛhyɛ wasaman nyinaa bɔ sɛ dwumadie no yɛde adi adi akyi no, yɛbɛhwɛ sɛ deɛ ɔmo yɛbɛbɛma ma ɔmo ebi a ɛwɔ sɛ yɛbɔ kɔma ntɛm yɛ kora aba mu, yɛbɛbɛ ma saa de no atumi aba ma sɛde ahotɔ aba ma wasa ne ne mpɔtam yɛ a sɛde ɛm sɛ na yɛn gye ndi ate baa ha no, yɛabɛhu sɛ nsesaeɛ wɔ mu. Nti yɛ deɛ sɛ wo ne ɛne yɛade bɛka sɛ ma ne mmerɛ kakra na metu ho anammɔ ama wa, yɛbɛma ɔmo mmerɛ sɛdeɛ ɔmo aka no. Yɛba yɛ nso, yɛabɛhu sɛ deɛ ɔmo kaeɛ no, ɔmo gu so a ɔmo yɛ dwumadie no. Nti deɛ ne yɛdwen sɛ ɛnyɛ nokorɛ no, yɛba yɛabɛhu sɛ ɛyɛ nokorɛ. Nti yɛma ɔmo one month no deɛ, at least yɛde bɛma ɔmo sɛ after month na sɛ ebi a yɛante biribi abi mu a, na anammɔtuo si yɛtu ne yɛtu.